selection my dear Chiaba Musufu Sadia Abafubia Film Krabaya, Mr. Kote, our Labadi, Kote, or Labadi, and Kadina to be a Nicanana, I
ɛyɛ ne yere sese saa panin a mebɔ ne din n'ase ɛna ɛda fam sese yie na saa panin ɔbaa yɛ wɔse abusua siesie de kama wɔtumi hwɛ abusua saa akwa eti okura ne nsɛm si di mpem dunum ɔbɔma ne yerenom ɔsan ekura ne nsɛm series mpem enum ɛbɔma abusua kyɛkan bi enum ɔmo ayɛ sɛ di mpem aduo ɛsɛ nipa korɔ no ɛyɛ Ghana korɔ no de namfo no ɛne bɛki de namfo no mu a ɔmo wɔ labadi ɛyɛ nkran ɔmo nso somo baayɛ a ɔmo nkura ɔmo nsɛm si de mpem edu ɔmo de boa ɔmo de ma ne ma no bɛki ɛkorɔ no a ne papa ma a ɔmo wɔ nkran no sɛdeɛ ɔmo si kyerɛ no ɔse ɔmo nyinaa ba ɔmo tumi hwɛ na ɔmo nso nka kyerɛ ɔmo nso kura ɔmo nsɛm series mpem ɛnan ɔmo ɛbɛma busua ɛyɛ ɔmo papa misalante ɔno nso ɔkura ne sidi ne nsɛm sika sidi mpem mmienu ɔde mɔ ɛma abusua ɔmo ayɛ de na mo pere ɔmo ɔmo ayɛ de na mo pere ɔmo wɔn nso ekuta yɛn nsɛm sika sidi apem wɔn abusua mo yi a na mo fɛn tia mo nsafoɔ bi ka saa nipa yɛ de na mo pere yɛn wɔn so de sɛ amammerɛ bi a sɛ ɔmo yɛ tí ɔmo kura ɔmo nsɛm series mpem du ɔmo bɔma abusua ɔmo ayɛ de na mo pere ɔmo ɔpɛni kɔmputa so ɛkɔnya abusua nyabo kɔnomo ɔmo nyinaa ka bɔ mu ɔba kama ɔba ɛsɛ abusua so ɛsɛ sɛm kama nti ɔmo nso ɔmo ti hwɛ abusua kwa nti ɔmo kura ɔmo nsɛm series mpem du ɔmo de bɔ abusua ɔmo ayɛ de na mo pere ɔmo ɛyɛ sakɔkɔ ɔmo sa ne ba no bankfoɔ bi so ahyia no nso kyia ba saa ɔmo so kyia ba sister kɔkɔ saa ɔsɛ saa bi kɔma abusua ne abɔfo nyinaa Musika, Sidi Apem, Airpon, Ahanum, Mutusika, Abusua, Antiale, Nana Samaya, Nana Juaso, Owusu, when you first came to City. Why the number pressure? That's what I know. That's what I know. What's the question? I guess so. I got
abusua maso na ha kadi fo da so de kasa chwa kono wa dukuru ona kasa yi wose aba abetire busufo na so so bujere amoyo na obanya bo ni sa de so ASANTE Rose and Owura Samuanti Oyebusuani. Na ne wa hu se kwa bi ni kuntunkuri di asie go fie ha. En so tumi tena osa so bi ma ba bi tena ha. Na bu nua no na bibia no. Enti Owura twene bu ade ne yere. Won se ye kita ekura. Yesika pimienu na ye ko hene. Wonu abusuafo ASANTE Rose no nyinara. Monyi mo be tia mo kare bi. Wa ya na mo pre no one ne yere da mo ase awarso. Yo rankwanso oso no so sani etia no wo ya ni e ya ma eye badwa so na ka no pa se wo koi oni bi skase dia hensia eja no monye mbentu am ka bi waje bi ana no bi asofo besemu ara monya asna mentie mi adehye oni aba abosi ayewa untini ejina antu sutie ye bi wonu abusuafo ana no besemu ara monhwe motia Ntuma krona efra ye nyina entuma ye fra ye adaba fo yere ye ne ekunu na aba ye nua ba akosi ayi wanso wo kro no hu mi sanda ka krani en wo be ka kire ye se ya bre wawu na se asam ka wonentina na aka wotuo nti aka ye nua ba akosi ayi wa ye ya adaba fo ye ye se ye ne nua na ekro enti wo be ka kire ye se abre wa kam ye se ne da so ni e ja no pan ya nam sa akwa ne de ja akwa ye nya no panti no mi na ba ko sia e ka sa sia ne ke ba ba patai ya ba ya wa wi ka asam na bu amanfo agbo na asia patai amaye enti wukunu ni wumia no ya se ni hwe no adanti ya se ya bwa usi di mpimpu fama wo ma bwa patana no mfanta dokun afi ye jina na se ye kapra kase ye kan wadane ye ka kan funa se
Medamasi. Tani kwa de. Tani adonko. Tani ko danso. The man ka say. Omuso mo kita omu da omuso sikasi empim nine. Je uno kusuya mfantie musafu kasufi. Uno mo maya da ontra mo dio. La masa. Esa mo bosa mo plan. Parce que ya sa ko mo ça. Adwana ne yeye sani amia memba ma de nyina adwana eno mesika akire apanwan kasa no omo kire se owura ne yare nyesa ngwa behwe ne yene ne dabrem nanso otaja kwa nya okọ yare nto kasa ni sika nso yare batu onuanom so mewe won ba bibi ese bi ayaye yentimi kasa ye kwakwa esika mpimbienu na samwa tiro so ni abusuafo monye bentimo kan so na yenu adwana ne de anase mame sewa de kabi tema ne bia na yakwada bia ni amane bi etema na on kan chire on babora na tia da mo ase
Excellent.
Patamo. Selection of Kobe. What's the number? Patamo. S7. Onyame da no so ho. Awon Patamo. Sa. Nyame sia. Almost not my own. So I said, you know that you will call. I dear. How much is it? People see up. Oh, a patamo. Oh, my coming from my mother. A someone. That's always my mother. But you know, if you didn't want it, a patamo in the master. See up. You're for the free. When I'm here to pass the by, over a family, and will be about by that. Once anyone there for the Nova. The next time I hear Jabasa, once I hear Jabasa, you said, yeah, now, Papa, no man, you are not come down. So, one will see every time France and the sword talk, not the sword preference, they are quite a day. Don't think I'm people. I really, dear, let's young man can do not see a call. But I have no people, and I was saying, Yo, Papa Child, you are finding and ASANTE, no, that's what I am. Mammy, I'm a watcher, the back to see, one to see, the year out, 3 more for 1 and a half air bag, the same one. And shut up, we are round the chair, we are the women, everybody knows that. Yeah, my papa, a man comes. Aha, it's somebody else. Somebody else.
na busuafoɔ ne yere panyin wɔpɔsɔfoɔ na busuafoɔ pɔpɔsoɔ ɛne wɔn a wɔdwa asoɔ babakra mu ayabo akɔnom antigye dɛte no meka na wɔn firi adeɛ ne wɔn mu ne mpɛsɛ meka ɛyɛ asante ɔware abena baabi ne yere panyin baabi ɔsi ɛyɛ mu ɔpɔpɔ so ɛyɛ saa ɔno apɛ mu wɔka ho bi nanso hɔ no ogya yi a ɛnyɛ yie nti ɔto ne yere panyin ɛmsɛ ɔbaa no deɛ ɔnyɛ sɛbi nua panyin bɔne ɔne abena no ayɛ nua nti sɛ abena nua wu a ɔtotoro no abɛhwɛ ne bi ɔso aba agya no ɔne abusuafoɔ agya sante ne abusuafoɔ ne ne yere panyin na ɛkasa yi ɛsɛ abusuafoɔ nana yɛ kɔhene mɔnye mpem 7 ɛmfɛntua mo ka bi agya no ayɛ na mɔpere wɔ pɔpɔsɔfoɔ da mo ase ɛno akyi no Mr. Prempɔ Nyabo ɔwura Samoa ɛmsa mekan wɔ ho ɔso ɔno na wɔgye ntisi nti ɔno so nɛ wɔn nua da fama na sɛ ɔba da fam a ɛmpem 2 wɔnyɛ bɛntua mo ka bi ɔwura Prempɔ yɛ da ase ɛnyɛ ama mamda na aba wɔsifa ase ɔso ɔno nso si di ahenum ɔde boa nsoa no so we have a year. Yo, Oran Consan na baby, you know. One so much there. Our area, Oran Consano. You know, Frida, the beer meant a month to cry at Sopara. One more by When we are going to buy criminal, Baba for the regional secretary, we are to ASANTE Mantam Commission. On a for Ajoku, or Hinajoku, on a gas of DC, as a gas of DC, Omnato Sante, Omaba Chia, Seven, Adiato Monino, and Garba, or Adamasi. Na yere nam na ka sai e ba ya no abusua no o mama wa so ate e pe mu sia sa de mi nua kwam na safo na yere abusuafo a e firi dwaben wo mo ne se no ha mo firi dwaben wo mo kasa no no e firi kuma sa yo e da se mo ifa table no na ko je ina je kum onna ho kafo ene ba nana wase ina je kum onna ho kafo na eba no Asante Mantam Commissioner onna ho kafo na eba no ana bre se so daro aso be no ye kum ana ina je kum na eba no one na ho kafo e bi da kwa no me tra so ina na ho kafo ene mo se oba be se da mo se Maya, said the person. And we try Mono, there are and swear the other one, and I said to you, I'm a Busiantia, and Sana, Yanakasana, if I'm child, not for 1 year, number 10 top, and say, you are Panama, you go for enemy mamma, the same one, and I know Mama Sumra, the echo so, and I'm so much the echo so. Opani dente konango tima contractor sa opani dente onia ane Mr. Bra sinemu anano nadafu pa onia no one ne se itwa asa no ene opani dente oware me mame mercy ewo de baba wa bro nyina me nitwa ne tena kakra ene o wa twani amerika atia
ne mma nso ama ASANTE na ne ba bɛrima a odi mu yɛfrɛ no ɔpanin Kofi Danso yɛde to ɔpanin te saa ne yɛfrɛ no ɔpanin Kofi Danso ɛyɛ Mercy ne ba Kofi Danso saa na yɛteɛ na deɛ ɛpa kyerɛ ne sɛ ne nkumaafoɔ ne nuamaa no ɛwɔ ha ɔpapa no ɛwɔ ha ɛsɛ nti no ewuo no baeɛ no abusua nso ama saa nnipa yi aso ansi ɔmo kɔbɔ ɔmo amanneɛ ɛna kora kɔdi akyire ɛnura no a ɔda mpa mu anɔpa yi amanneɛ wɔ biara yɛabɛyɛ yɛsie no patia yɛsie no ntoma yɛsie no bomo biribiara sɛdeɛ asew ɛyɛ a ɛpagya asew a wɔnyɛ ne baabi korɔ anim biara no ɛnura no yɛayɛ anɔpa yi yɛayɛ afei ne yɛnom sikasa sɛ nti no deɛ ɔmo kasa no ɔmo se ɛyɛ ne yere deɛ ti wa oti wa yɛ abaa ɔno ɔkasa no ɔno ɔpapa no saa na ɔmo kasa ɔmo se yɛtumi nhwɛ busua no saa yɛbɛpagya yɛ kuro anim ne kuro no wɔde ya na ntifiri hɔ a na apagyafoɔ saa na teɛ ne sɛ nti no ne nuanom a yɛwɔ akyire ne papa nom ɛne ɔmaame nom yɛtaa n'akyi yɛpene awadeɛ so nti no biribi a ba yɛ biara yɛntwa ɛnya ɔmo de biribiara atoa so nti deɛ di kan ɛm sɛ nnipa ani abere sɛ nɔse na ɛbɛfɔ mu n'ani abere paa ɛnsa no wɔ he hyena apɔ no mo kamera ha onipa ɛtɔ fam a sɛ wo nipa bi tɔ fam na bibiri ba a wofiti prɛko pɛ ɛnkɔno akɔhyia bi wonu akɔhyia no koraa woba no mo nsansansa na akɔhyia no adi akyire enti wɔ se ne bi a nkɔtoa nsia hyena apɔ akɔtoa abusua yɛnyɛ ne yɛfɛ ntwa safeɛ ne yɛfɛ nyam n'ase na sɛ n'ani kunu no wɔa no mo anka werɛhoɔ deɛ ɛno ase okurakura ne ntoma mu no ɛnso oni ano mo a wɔntumi nya ne pa sɛ saa enti bi a nkɔtoa nsia hyena apɔ akɔtoa abusua nyɛ ne yɛfɛ ntwa safeɛ ɛtɔ so bie mu ɔno hu sɛ yɛawi a n'ani aberie afei na wɔbɛtutu ne ntoma wɔtutu ne ntoma n'ani abeɛ ne kɔbɛn ne kyɛlɛ wɔte ebirisi na yɛyɛ wei nyinaa no akyi nkɔsie yɛbɛkɔ n'ase asɔre ne ntoma fitaa ne yɛn nkakyifu ɛno nso atoɔ ne kyaakyaw awura ka gyina ha yɛni abere a yɛrekɔ aseda yɛ biribiara awie no na afei ɔsɛ na me yere deɛ wɔyɛ nyinaa menhu hwee ɛyɛ sɛ mekɔɔ mu bɛa me kakra wɔfrɛ me ntoma bɔkɔɔ yi na m'ani abere a wɔbrɛ me nsanfuo wɔbrɛ me hyinapo wɔbrɛ me nsanfuo ɛne bia yi a m'ani abere yi megyina hɔ kwa mefra ne ntoma wɔfra ne ntoma wieɛ no wɔ se daabi ɛne agyeɛ awusia do fɛsa okɔɔ mu na ne kɔn no ɛdɛ no ɛmmra ase kakra ɛwura mpaakyɛ ɔkɔkɔ ha yɛfra ne kɔbɛ no a ne yɛde awusia do no atesɛn so ama ɔhu sa mpa wɔkyekye ne werɛ nanso ɔbea wo yere na ɛkasa no wo yere ɔte hɔ ayɛ abaa ɔne ɔkasa no ɔsɛ kyekye wo werɛ wɔde awusia do no ayɛ awo a awerɛkyekyerɛ na ɛwɔ mu saa na teɛ ne yɛkyekye wo werɛ wie yɛyi ne yɛka a yɛreka ɛyɛ a wakyekye wo werɛ wie a ɛne ɛnyɛ dɛn a monyamenka anyɛ hwee korɔ ɔbɛnom tii yɛde ɛyɛ bi fufuo yɛde ɛmpe fufuo ɛma mede fama ɛne fufuo mesɛ nti no ne mmerɛke na sikyire ne biribiaa ɛnie ɔmfa nyɛ tii na wɔmonom na wɔna anwummere wɔda anyane afei de nkurɔfoɔ ɛbɛmenakyee na ahokafoɔ bɛmenakyee ɛnyɛ tii a na ɔnom yɛ na ahokafoɔ bɛnom bie bibi akate ahokafoɔ a yɛbɛgya mo no wɔtutu bi ma wɔn no na wɔnom ne yɛfɛ nya mo no ɛkɔ soɔ no ebi a na obi nipa no bebree sɛ nipa no bebree mpɛ bi a koraa sɛ nti no dɔkɔdɔkɔ asɔrefoɔ wɔ mu mpaebɔfoɔ wɔ mu dɔkɔdɔkɔ 1 crate aso papa a ɛne so a wɔfɛ nya mo wɔfɛ ma wɔn ne anya mo no na kurakura bi akyie afɔ na yɛnom sikasa yɛyɛ a yɛyɛ ketenkete ne hɔ a
Besides, the secret here today, city side, city come high. That's what we are. Said you were in Otiwaya, one of my party in Yamanum, and in the Mamanum, Yakasano, was a city come high. Jeff, number 10 come for your people. Not one way, Jeff, you are now one year. Yes, after this was war, and after every ever more movie, every with some pack, one by a way of compine, and about our swabia, and my mere Sabia Abusia, sitting at your new one night, number 10 come to Yanufa. Send your way, or Casalano, why are they? Why are the pan and Mupleno? Why are the Mupleno? I must say. Can form on Batamoro. Since I was here, you are within the Gina. The Gina and anybody be. When they cry, a pro. Say, will be any the Antia, Yagina. Please, in the Kuntum, I say, Bincha. Make a mirror. If we say, and Chabia, Yamami, I would from a Naya Janopani. Baba Sly, Roman folk. Neparo and Nasibatna. Yagna, what ma and Nianum. Na Ayadania, Abewa, Rabafi, Yankabi Sheru, Yanticho, na Crabwa to ye. The Adatiani said, Yamami, what I am sorry. And Yama was saying, Nayagini, until 2 Mika, Yababa, Yabaya so, Nasania, Etia. Tiano. More winning, Adiana Papa and Prabio, and the Anna near Adiana Dio, and then Yagi Pasa, Yamame, any Asana, Wajaya Hampa, and Yanibri, Sister Pat, Yamamayako. Nine. Yes, listen, and Kayamri Wanikai, and Sana Yashiako, Sana whatever. Yabaye, Sister Pat, what's yes here? And you will crew. Why you need for Nintina Mijana, one in a crop for Sanya Tiania, Obianim Sanya, ASANTE Namamre, and Asa, Bibiatia. And Ma, Yadia Diana told Pamon, near Fatabiano, why you do for one in a crop for Yabaye, more women, Yasa China media. And you may Yazia Janapakra. Nti abone dia japa ye januka e masa afa na adu se ye resinanim ohe jumfo abase wagina wo pintin wanya aka se wado akwase yi wado ne pa wado ne kan woni na bushi anyina enti sisa akwase tie wukune ene wonse no ene nkumanfo owrai ose yine ni akwase yi wa na pri wa janu ho wantimi ndedi din enti nibrisi ne kwabne ni snap akotwa akwashia chacha asafie wompabwa uduku wabomu haka chefunu wabomu ni nyina wowi awade chaw enti waye we wawi ana wowi wasagina hobio etina ye friend kwasiada etina ebi aye bakwa na asi asori edi na akwasi adebeko na ntuma afuo wase we nyina no won paaba etina no pa no ne mfafuo ye beba ne nkyai wo kwa asori kura na mse ni bra benti no e wade wanom bia na wade wanom fanta saa ensa we nyina no won fa ma na yonkufuo eti kofi ye we ade wa wie wase we nyina wa pinti ne nsa wo and come on, Wabama Bushia Anna Nabushia for Kofi. Now, what the Asia to where they said I would see no about Sani Asia Dono. And a Kofi, a young man is here for 1 star cities and people do Yabama Bushia for. When I know about and also what was Abeman. Your Freddy Chief Ade was in a day at Yatunania, Misha Mania, and
enti wɔno nso kura ne nsɛm sika cities mpem 9 na nan wɔde boa n'ase abusua fɛnti ayɛka ɛyɛ wɔyɛ dwomfoɔ no wɔnuanom a ɛyɛ ɔpapa ma ɛmaa ne mɛɛma wɔn mo so yɛn nsa wɔ cities mpem 6 yɛka bɔ wɔn no ɛyɛ cities mpem 29 ɛnyɛ kofi adwene ne nkumafoɔ ɛne ne nsɛmko na ɛdɔ sisa akɔso ayiwɔ o manfo yɛ so yɛ dɔ no paa ɛfiri sɛ wɔbaeɛ no na no nto wɔ biara da yɛne ne nyinaa yɛ nnua wagye yɛagye no te sɛ yɛ maame ba enti sɛ aba saa yɛ nyinaa na adi ayɛ yɛ wɔakura meka no ɛyɛ wɔ hɔ ntia ɛkɛdɔm ɔbɛba no yɛ yɛbaeɛ so wɔanyina ne asi akwa wɔsiesie yɛ ɛyɛ nnipa a yɛnka nseɛ ne nkumafoɔ hɔ yɛso yɛn nsa wɔ cities mpem 19 yɛde boa sika kɔso ayiwa yɛka bɔ mu no ɛyɛ cities mpem 30 ɛwɔtwe mu wɔn nyinaa akyi no sisa kɔso ayiwa wɔn nim adamfoɔ kwanan nu ɔno nso wɔsɛ gye cities mpem 2 ba pepa wɔn ase nsuo yɛka bɔ mu no cities mpem 49 na wɔn nyinaa no kofi a wɔyɛ wɔn yɛn dwomfoɔ yi wɔyɛ di wɔsi akɔso a ebi a efiri bɛn na nso kɔm na bi a na bɛrima deɛ menamfo no ma bɛn no ma boro kakra eti akɔso a gye cities mpem 100 fatu bɔtɔ yɛ wɔfɛ bi a ɛfa yɛ na yɛ gyina yɛ ma ne yɛ mo bere yɛ ne
busuani me ba ye odina me ni fa yi mu nyina mu ni no mo amia me so afra so ko na kura okun one na wo sankore yie agya enkora fefe eno mesin so da fom owura sa akode se otie konwa so akrum panyin nwane bi oya bankro nya asenye wosi se ne yerenom efi hade aware ne ntwada oware obi akra efi afom ye ne kunu anaso no so ne yerenom ne yere da fom anasa mo ani abere enti na waba waso beja mo busua ne ne ma oba ye oni hwe ni sika tutu anano ye kofo amonye mbentu amuka bi nana ya do mo pre no nana sa ya da se anana mini yo mi ya ora pe ya ale na yere oba se wa osisi kasi di apem aja no ye kofo amonye bentu amuka bi e de ma se ewra ne ewura Sia Henewa, on the man, Syria Henu, a January Bush, when you went to Yamoka, Damase. Koshi, Nicoladi, Nancy, you are buying, and my brother should be out by and then there is a way of putting you away, any papa, to a baby, papa. Well, yeah, your man is a nanny, and a point. It will What do you think?
wɔhyɛ mu nyinaa yɛbɛtia yɛn so no GSP wahwɛ yɛn anim wama yɛ baabi atena ama yɛ brɛ suo ama yɛayɛ biribia sɛdeɛ fata na yɛda no ase paa sɛma enti no yɛgyina ha yɛn nyinaa bɔne bia yɛsɛ yɛ bɔne paa nso a ɛyɛ kuo sɛdeɛ yɛka no ɛwɔ asatemɛmma yi a enti no ɛnyɛ bɔne bia sika well okay enti sɛ yɛgyina ha yɛnkuta no bɔne bia ɛyɛ Juaso Roman school na ɛwɔ hɔ no yɛn fada ɛyɛ fada Rollins ɛde yɛn ni wɔn yɛ CGS ayɛ biribi aka ma sɛ de fata no yes eti Juaso Roman keji hɔ nkwadaa nketenkete ntɔtɔfe hɔ ano nketenkete ɛne ɔmo a ɔmo didi ntɔtɔfe hɔ ano akyi no ɛyɛ primary school no ɛne yɛgyina ha ne yɛn kasa yi eti yɛgyina ha na si yɛn kasa a ɛmfɛ yɛkuta yɛn nsɛm yɛkuta yɛn nsɛm sika sidi mpempempempem mako nkwa nsia yɛayɛ ade paa nyɛ nipa nyina na bɛtumi ayɛ sɛdeɛ fata eti romanfoɔ atisafo sabe ne ti kejifoɔ yɛayɛ ade na mobere yɛyɛ Maybe I want to have you
Madam, a sort of fight. Both the water case, nearly taken out. We have a time, yes, we hear the Agidosia, Tanya Soviet. We are ever what in the Batica. I got a from Penny for, also I know 1,000. I have Motor Marco, City AKYEM. But in my neighborhood, no Abusia, who fed myself for the car. You're going to So